Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwiase. Emprega so ne adwumaden. Efititi dwumadie ya yede ebra modano ene yede free ice cafe ya wa cultural center Kumase ena ede ebra. Efititi dwumadie yesua ade bebre na ene ye behwe ye dwumadie no ehwe abisa asem bi se hwan ene akan ni me wo teacher kantanka e wo menchen as usual ye ne no eba betwetwe enkomo teacher me mo akwa ba nenso mejo sobru na what to say me ho ye me da say teacher what dey young money tell hwan ne akan ni na kan akora no ansa na ye beba hwan ne akan ni no akan ye kan na asechire ne sen yo edin bia wo nchirase ewo ono akasa kura e de kan akanfo ana okani eye amama pi na kan mu habom ena omo ato omo din se ye fra omo akanfo na akanfo no hwehwemu ya nkrofo aye eye man kosi se eye akandifo omo di kan ewo niam bim ebinum nso eye ne se omo ye nipa kan bia omo firi ye se enipa mu no omo na omo ye kan na no nso de ofa ne saa na okwachiri dodo ne se nti se omo ya kandifo wo niam bim no eno na ya na nipa dodo no afa ye se kane ana kan udi bibi kan enumu ena akan efiba ye me da say na ya hu akan enchire mu sei no na me bisa say hwan ne kani ana akan ni okani no eye amama no a aka omo ho abomu no eno na sisi ehu say aman no wo mu ne ho anam se hu na aman no a oman no baku bia ni po ofrimu bia eye okani ndi sa aman no eye abronfo omo ya kanfo Sehwi Wasa Aowin Anyenin no wo Ivory Coast ndi kan kanfo a efa wo Ivory Coast Bawule omo nso wo Ivory Coast omo nso akanfo Fante Denkyira ye kan Denkyira no emu achemienu ye wo Denkyira ne kase eno wo Dunkwa ya abrofu kase mo no kan Dunkwa on Offin Dunkwa wa esi Offin ano ana ben Offin ene wo Dwokwaa eno nso eben eno wo Fante ana ben Cape Coast wo mo akanfo ene wo asenefo asene asen no wo mo no nso ye wo Assin Apemanim Assin Atandanso ana Assin Kushia sa omo nyina ya asenfo omo nso ya akanfo ene ye wo Twifo omo ya Akan Hemang Akwamu Agwamufo enso akanfo trododododo Akuapem ene ye wo Akyem no na ka se omu achebe enan no efa ene Asante Akyem ya ewo Asante no ene ewo Akyem Abuakwa Akyem Kotoku ena Akyem Bosome ne nyina Akyem deda wo so ti ye kan nyina baako se Akyem ene ewo Agona oman bi nso ewo ha efre na Agona ene efre oman bi nso Gomoa omo nso akanfo Fante ena yaba Asante ndi yaba Asante no a Asante no ne kan se aman pi na omo de omo kan omo ho abom endi ye kan Asante no a yenga hu se adanse e kan Asante ho Kumase man kwabre atwoma sekire manjina ahafo amanono ne de keka ho nyina enu nyina hye Asante num nanso ye kan nyina ba akope wo kan Akan man de a na wo ba Asante a wo mepaapa mu ewo saa de enko kan hafo enko kan adanse nyina bum ba ko Akan endi so wo pa kanfo a
wenum ena omo efra omo akanfo na mpempi no ya na omo osu bi a amane ne amamre bi a esese eno na ma hu se we eyokani na akanfo no de dodo no ade mbobo e de obia di enade ene se obia kwawu miwre fi se mebo kwawu eka ho na saa aman we num nyina no ye yi kwa fru mo da san ka Easter ye nko bi mo saa aman we num nyina no wonu di enade ba bia o ma me fire no eho na wo fire enti wo no ebetumi akwo ba bia akwo wo mfa ho ba bia papa fire emfa ho ba bia o ma me fire no eho na wo fire eho na wo fire saa na akanfo eye omu esu enti wo pese ohu kania de ya na dikai a ehwe ene se odi nade ana eno bamu a na je so wo kani na saa mre ya ewo mu yi eto mre bi a edin se obegina ho tawe se gise odi nade ebiso obi wo ha wabefra akanfo no bemfie be ahenum ni ahensia nie wanko biem ya ono ehu no ho se okani ono saa no odi agade de enso ode ne befra akanfo no ahefa na omo free bae saa fo ya ye ka mo asem ye akanfo no yo ye ka akanfo a eno kai me se ya na nkrofo bi ebusa se asantefo efi he ne bae ehia se obehunu ba bia asantefo fi bae ye kire se omo ya akanfo na omo ya akanfo no de na je se ohun ba bia akanfo fi bae a na no ano no akanfo no engumanimfo adaworoma kire se omo akire mmea pia akanfo betimi afiraba ebi ne he na mmea no a omo ka no ebinum se ngumanim ahwehwemu kire om se akanfo binum efiri Israel ebinum se omo fi Egypt ebinum se omo fi Mesopotamia no na wo Iran Iraq ntem ho ebinum se omo fi Ethiopia ebinum se omo fi Numbia ya efro no Kush ebinum se omo fi Libya ebinum so efi Chad ebinum se yefi Old Ghana no ne tete Ghana ya efro no Ghana Empire ebinum se hwehwemu kire se saa mia ya boboi senye eho ne yenyina ye mfiri ba konkora bi firi ha ene yenyina ye behia ye ena omo fi Old Ghana no omo be pie esrem ebinum hwehwemu no se akanfo no be pie esrem na esrem no omo bo hweten aman bi te se Mosifo krom te se Dagomafo krom Mamprusi krom Nanumbafo krom Kwakombafo krom Bimobafo krom enkuro amama na wo srem no eho na akanfo no bobo peten ye no mbo peten wie no mtena wo mfiem ana akanfo no bi di kan eba ba bia efre ho Bono maso ya ne ono mananka wo mhwe ho ne techima eho ena akanfo no di kan ebetena ye binum hwehwemu no ombetena wa no omsa abopeten ye ne bi kom Fante ne bi kom mia nenso onuma akanfo no dodo ono ade omse omfiri adanse omo ankofiri Bono maso ebinum hwehwemu kire se Bono maso fo no abi ene be pie adanse ho nanso akanfo no dodo ono agi tum se omo de omo nim ba bia omo firi de omo fira ne adanse ebinum nso firi amanse ya Asante maso akanfo no enade no ayeka no eye ekuekuo be nwotwe anase nkono ena ayi akanfo na acha omu ebi ne oyoko dako aduana bretuo ekuona saa ekuekuo we no mu no ena akanfo na acha omu agu omo so na saa ekuekuo we no mu nyina nso ese omo de omo firi adanse ena omo bopeten ye ndi okani bia dodo no a obehia omo no de adanse ene amanse ene omo kase
omo free na kire se mmea na ebobo ye ni nyina no enokura bi wom se ebi fifiri ho na bae na binum nso epese omo kire se da bi yan so de ye nananom aka kire se efiri fam ene epie ye kan bebi sa esi fi ebo ebinum nso se efiri esoro nyankopon soro ene eno nso ebe ehuri besi fam na ngumanimfo ene omo nya adwene ngumanimfo binum ne omo nya adwene kire se omo de omo pese wo kan asam no ese etimi ewurawura mu ko hu ne fare bai nanso obi ka so ofiri soro a ebe den se obehu ba bi a esoro fa enti omo ka soro no a ngumanimfo bi nkire mu no se esoro no a omo ka no omo ye poposo ena no omo tete ena omo sane bai a omo se omo se omo firi soro omo firi fam no nso ngumanimfo no bi nkire mu no se enipa ntimi mfiri fam mpie na embom omo firi popopopom ya ntokuro didam ebinum no omo de omo ho de omo se efiri fam efiri soro efiri adanse efiri amanse endi ada na nipa no ba bia o so ofire no unya no manimfiri ho ndi media pe emu no kre yo ba bia nipa no so ofire no moma no emfiri ho na ye ho ntoye teacher me da say ene de yesua de odofo ye twa ye ho abasima ba ko enko ba bia tena sena twen me Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden mema wo atena se odofo se wote ho ehwe me efitete yedwumadie ene ye hwe akan ne kofare bai na se kire enimo ayi ye ne mene teacher kantanka ena etwetwe enkomo teacher wadaroma mamimi sa wei gwanfo mo ne hefo omo so ya kanfo ne bi yo gwanfo nipa bia omo firi gonjafo mu na gonja no osirem ana omo bopitin asia ha nyina ansa na ba bia kanfo firi bae bia no na omo de omo wa dada na omo no ma hwete wa mama so nkronkronkro so na omo de na se omo de omo ye omo mfuo omo nhyeda ni ohene se ohene we na hwe so omo nchichiri ayi oman bia enti akamfo no ebae no bia omo firi bae bia no omo ba omo de omo ahenie ene omo nipa dom ena eba na je se mo aye omo beto mo no kra no mo ya kakra bi je se mo no mo kohye omo mu na omo abomo ho bae enti gwanfo no emfa ho se ye beto mo se uswa mo ya kakra bi ye ba de edoso na esan wo hene ena obi be kamo a ye ne ebeko ajemo na sam be kan ye ho nti eno ena de gwanfo no a na omo ato apeten no omo ye gonjafo no ono mo abehye akamfo no nti wokọ Akuapem a omu wo ho pi se okrafo ayi tutufo wenum onum eye eda so kan omukrom kasa gwan no nanso omo fra omo ho se omo ye Akuapemfo oba winiba ehonso wonum omo hu omo se omo ye akamfo nanso omo nso ye gwanfo ewutu efutu omo ye gwanfo omo hu se omo ye akamfo na mpempi no ya na omo ye ji omo de omo wura kan mu no ya akamfo no biden se obeka se obi a oni na ade na oso oye kan ni enti sa gwanfo no mo de ajade omo de ajade okay nanso sade ye kan no wasantimu no se bandafo edi ajade enso omo hu se asantefo sanso na ewa haso omo a edi ajade na omo hu se omo ka akamfo ho ontimi nkopam no se o man nka ho onkwan evise emfie petepepe ni ena oti ho kama ho endi omo afa ajade na omo die no ena omo suban dodo no a enso eye akan fo suban
enti ubusa no a na se kire no na kire se gwanfo no wo mo kasa no te se omo wo Akuapem no wo mo kasa foforo a ene bia gwanfo e won Fante de no esese nyina obi afra no hu gwan bia wo mo firi gonjam no omo kasa no ombe fra kanfo ni nti no enye gonja trodododo no omo ka Akan abefram nti no omo from hu gwan to omo de no so abeye kasa foforo ya fra no gwan na omo ka kasa no a gonja fo no te etimi etiase ekirase gwani owo Akuapem babi owo bia Fante babi owo bia gonja omo tete omo na gonja fo no so ka gwanfo no so te nti no nti abeye broni kasa no mfre na dialect gonja fo gwan no abe gonja no bi na so bibia be prefer na eho no mo free tete omo ho tutu ya na kasa na omo de free eho no omo ankan no nko atrodo na omo be dru ye na akanfo no beto wo omo a omo ne omo tena bo omo no kasa na dane yo kasa ne de kasa bia sesi a woni okunu ne oyire no ma mutu na mokotena baabia obia memo a mo kasa na besesa kasa yenye di fi moka no emoa no kura emoa ewo pomu ha esun kura betimi ama mokasa asesa ama moafa emoa no su eni se de nua agege ne ade nyina bewura mokasa no sa ndi mo de bewura mu a baabia mo firi ga mokoye no mo beka omo no omo nte ebi se saade na mo ko hu no ho na bi ni baabia mo firi koye no enti kasa de sa na esesa ndi ukofra mutu nukuru no oyire no ma mutu na mokotena ahowo bi mu a mobaka mukrom kasa ne se den ahowo ne de no beba be fra modi mu ama monso mode akofra ahowo ne de na chese asesa enti e be sesa enti no mobo machi a mo kasa no wo ho na ombati se kasa de ombati kire se dodo no a ba bia mo fi koye no te se bawulefo efi asante Sande na yimfie pe na omufire na omukoye ene omukasa agise wote waso ansa na bi okura agise obusa se we mpesa mu kirese ebize omukọ no omukotena nzema efa nzema kasa no bi fra asante no na omukan ene omusa akotena ba bi foforo na omusa afa ho kasa no bi ena abe fra kasa no anti asante kronkron na omukan nya sa bi ebeyira nse frama natural say ene yakan no emunchiremu ya wowo ede maye no nti say no obi gina baabi no se oye kani a emfa ho obetimi ade ejade oye kani obetimi ade enade sana me hwehwe mu kire me obi nso hwehwe mu ebetimi ebe dane afri media no emusa ya ho se akanfo wonum niema yedi hu o mo yedi ka se omudi enade titru ena ni nyina achi no yesan ka se ebinum kura di ejade o papa de a ya o mo nso yetimi yeja o mo nye yi de o mbefra akanfo ade ba kon a yesan de hu o mo ne aduane a o mo die ya yefra no fufuo no tintim enti fufuo ya aduane a okani bia enya bia ni a osi obuada ne o maka mena na eno ma yehu se enipa yi o kani eno pa ho a ba ti se nya fufuo nya akanfo kwa na edi o eze de futu fra akwasi kokko o mo nyina be di bi yo ono wani a onka se obuada ye ka se okani die wani fufuo no bia osi obuada ebio ekwan a ye fa so eye yiye edi na wotweda edi adaduanan edi deduotwe edi afeda ekwan ya faso eye amane ne amamre no esese pa kasa ba ko ayeka efre no twi kasa ndi wakani ba bia no ukasa eye twi empempi ya na engrofo epese o mo bogu se media me kan Fante
ena omo ka ebinum so ka asante omo ka asante twi no omo ne na ye twi yen ye de nye twi enso nya sa na tie wo ye kani ba bia de wo kasa wo kan ka hu se twi kasa ena wo ka na twi kasa na wo kan na wo de bia na wo tie no a mama mo hu din no wo de bebata twi kasa no nti wo ye fante a mfante twi oye Akuapem Akuapem twi oye Asante a Asante twi oye Bono a Bono twi Kwahu a sa enti twi kasa no gina ho ma okani bia kasa woka na emom ne ye de hye no nso eye bia no a wote na wa ma ho din no na wo de babata twi no jokani waduane a wudie ekwan a wofa so edin kra ya de mema ye ho edin no esese afe eda ye wo na wotwe no na makoma nso no ewo mu no obia wona kredin okani ba bia nim se ye fra o se ya eda ya de wo ha eno nso eka ho maye de hu engrofo foforo afabidie afri akan ayinumu ere akoka omo de ho de ba ye de okani bia de eda ya be wo no eda no ma udin wakra din no ansana o papa abeto udin o papa din no so ode to no ode edin a ope na to na damfo bi kura waye no papa bi obetimi di ne din ato mfa ho ne ba bi ofre endi saa suban no ama yehu se wuhia wo yi a oyekani wa musa no kura na wodi wani to fam kakra bi hwe ne ye ana ne su ne banya kire wo se okani ba enti teacher hai na kire se ho behia se ba bia me frɛ bia no me wo a esese me de eho entity ya na se me fan se kasa meka etete me ba na na se me kofa obi die etete me ba yo ewiase ba bia kasa o ma meka na oka enti obi o ha na akọware hoho hoho na be ma omo no di ejade na ojiri se ono no tumi so nche oba no na o hye oba no se o ma ne mbanka ono be ma no kasa eno de edu sa mre no a na esipai ye kasa oba no eka ena ne mba eno no eye emma no na tete nkwada no be ma koye adwuma diskaba oba na ne akora no wo fie da bia nti oba no kasa no na eno nti na esese akwada no eka wiase nyina saa na onyankopon bo no wiase onyankopon ammo wiase se oba ya owo akwada no oba wo no bewie na akwada no ne papa kasa na oka ne maame kasa ene oka ndi akwada nso de evi da ya wo no akopem so obedi ba mfie be edumiansa no ne maame kasa ene otine ye ekoba ne se awofo ne mienu we free ha eso ye mienu yete oba ne kasa enti ye adwenkro so ye mfa oba wo kasa ntete ana ye oba wo teme kasa meso mete wo de ye nyina yete ye ho de ti ye mmomode ase ye mma no ebetimi akakasa we na wasa akakasa we ebetimi aye saa ma na ye yo akoda de se be ya ko ye nchi edan ya me de wo be ko mikrom akora betimi akakasa ahodo be se num ansa na wadi mfie dumiansa ya obakanso akane yie te se de kromofo no kanon endi se akora no ode na tene papa kromu a esan se kro no otimu no womoka kasa no bi no ntino sa kasa no ngora no besua aka mma me de enti ebeye papa say ye be wo ye akan ye akanfo ye Ghanafo na ye de sabi akwasi kokko kasa ena etete ye ma wo fie obetu ye nsaafo no eno de efie de ngeni kwan se ye ka
obroni kasa wo fie akora no okosuku mu a ono obesua no ho enna oba fie nso a efie de no nso so no wo sua enti no wa wode obekum efie kasa no ede adware broni de no na wanye ne ye na wanye ne ye keka na se wa amoa wo ba no oh akwaho do pi so wanye ne ye de a ade a enye de na nye meda se teacher kantanka na otene nka no ene wa ma yesia ade pa se hwan ne akan ni na kan no kra na cover by ene esen amanya hodo sen ne tibekika bomma ne ye akan wachechire mu ne nyina abesi se ye didie ye nkasa ye ne ye ne nyina kire bebia ufre ena gwanfo ye nyina ya futu afra ama se no ye nyina adane enipa baako ewo mu se ebidi agade ebidi enade ye ofaade ye nyina aka abomu aye enipa baako everything jumedi a ye de ebre mo fi ice cafe wo Kumase cultural center ha ena ye de AC teacher kantanka ene chechire ne ene woni yen esua ade adomdom ye ne a ye wono dasenne midede odo sewa enima apel obetimi afre mi meme ni aba odo sewa mejoso efi baby ajiji si kampo ano nananom de kukuru hwiase empreka so ne adwumaden afi apma hankra duonu so obenim Bosome nensia lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mwamo lana ma ye mwamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mwamo Ghana deshia ye mwamo pa lana ma mudaso amansambo mudi baby amukobia